so many cases na mefa ne say emu ba miensa na ene yi mu baako ya friend family case lady wabisa say ade ene abusua no me pacho abusua no me ya ade a ha dwene pa me breaking it down de aba asante emu lady say oba asante a ye wo ye kan say enton a abusua bi abo ye wo bretu ye wo yoko ye wo aduana ye wo agona ye wo asona edo so bebre fine na sa ensam na ye kan no me nu atie ni ye enye asenhunu bi ya na ye kan sa enton na ye bo no eye honhom adi abusua nanim ne din na ye bo no ti akasa abusua no me a abusua no me ne se abusua no nyina ekotre ko twi ko breman ne nyina behia yase we ye ayokofo se ayokofo hia yokofo ehonhom no anasa spirit odi ayokofo nanim no wo achiwade abusua bia on achiwade enti se oba abusua no mu a eso obisa abusua nton a wobo na se obisa nton a wobo a no obisa nton no mu bisa mu yie na afo se bisa se nton na achiwade ne sen ade na me ya ade mbeko ha wo mu anasa ade mbeko nhire mu tie ne yie onipa bia mo na achiwade wokura wogira hoyi wonipa dua na nkasa esaf no wo achiwade ye waduane bi wo ho a wo de ka wano sesie ya mepacha wo be yare papa mi ntwa wano ebi ti se entafo say won achiwade akase pa ye kusie medase kusie o kusie se wodi kusie sisi aya obenya ohaw eniama betimi atoto no ho empompo betimi obobo no bibi betimi ate egu no wedi ani eye normal enti abusue si akasa abusua no me a eye ade ha dwene pa eye ade ha asofo ha nipa bia emfa so ye president o hwe enome emfa o presidency ho wo ye president enome emfa ho se obeyaw entitie ne ye na abusua no enton na ebo no ebia na wafom enti wo ba abusua mu anasa abusua wutim sesi ya no bisanton a wobo ebia o papa eya aduanani o maame yoyokuni tie ne ye ba akofo nware eya papa ne maame ena ware na menka ne se ebia papa bia ware wo baabi papa ne yoyokuni ena maame ne ya aduanani o ma wo ma enti aduanafo hom no na control abusua aduana abusua ne nyina but ebia papa no wo eba no papa no na abusua no me no anasa na abusua ayokofo abusua no ebia na akora na nkomete boni bi enti ayokofo abusua no na mo no committee bibi de atia ne maame abusua no aduanafo abusua no sa akora ne committee sa mistake no a me pa cho wode abusua no ya ka ne san honhom na edi abusua no nim odinachi wade ayedai aka no enti ebasa aduana enome no anasa aduana nhira no ya se nka basa abusua no so no etene emaye enhira bio na emo edenome na ayedai eba na nsunsu aso ade banie ebi amaame bi ne papa bi atena se yawo na akora na akwa bone akora ne ya obehu se akora na yare wa yare strange illness bi yare bi aba wo sa enye yie we ni bibia enye yie mu de ne be kire yare sa nya dan emma abusua bi wo a ena Kristo som nti saa ne ma we nyina ye buso ye se enye bio ye ya Kristofo ma menka bibi nti o se Kristo ne kuro baaye no obedi frane de enhye so that is so ebisa ne se Moses ena de mra baaye ena di fo no be hye nkom na mra no a Moses de baaye no Yesu wa betwa na wo de ntiache ofo na eba wo se da bi emra mama betwam na mo me be hye ne ma enti odi bi ba be ka ho enti o kenkan Luke chapter 2 verse number 25 wa say wo wura bi trans ya na ye friend Simon na sa Simon yi na ya hye nkom bi yeto no so say won ka wo hwe Jesu odinani ehunu Israel recheche na ansa na Bible say one day papa de tirifie na honhom ne ka che ne se onson ko asori fie o wakwa ne abofra Yesu yi ya hunu a wadane maame ensa so na opani ne kwaje Yesu to na basa so wo hye nkom bi de to Yesu so na tie
enka ne na Moses de mra bia to se se awu yamfa se papa bia yamfa korano me pato Yesu ekoya de nkwa nanso oba emra bia dai edema no wonche se Yesu odi mra so enti so obedi Yesu Kristo achi a wose so odomi a di mahede so anamo a Yesu tu ye no sa anamo na so ye dai wutu enti menua the first so ye Kristo ni no who say Kristo som ensesa abusua mra Kristo som ene honhom na nam ma menka no kranche enti na Bible no say onyankopon ya honhom enti obi bi obeso nyame bi onso na honhom ne no krem enti me de wura Bible mo wie ma mensa famra fam menua abusua no me no sakura bi commit mistake bi a insa sanke nsra beba no so no ebedane enome na de atie nie ebi a maame wei ebi a maame fu owa abusua omo ya miensa maame ba akoba ena koye bone so ono ye bone wi a me pacho nsunsu aso bone no emma abusua no nyina so na mo beba sakura no ene ne maame ene ne papa ene ne nuanom so tie nie o eya akora no ne maame ne papa ene ne nuanom so obebi sase na nka wapa ne de bone be no ye efise wapa no ofiri abusuam ebi wapa ne yoyukuni ene maame ne yaduanani enti die enti na no me ba wapa no so die enti no me ka wapa no se papa no onya na yire wanu oba no edada bia wanu oba no da yedai esore enti so do hu bu obi a enum ya ka no a wo so sa no me bi ya ebe kan enti bia na wapa no wosika ana se abusua ne omuti yie at the moment akrande enumi bi anasa akwade achiwade ebeka abusua no honhom no insa sanka nsira ba no ade ne betane ebeye enome enti wapa no anasa abusua na na nkomuti ye no afobonsa ade bi omude omsa beso bi ana ada ne nome don beso bi enkoyie eno ne friends family case na abusua bi wa lady abusua bi wo a omo ba bi commit mistake insa se ebepo de hunu ni bi ni akọ na ncha ni akọ bi sasa edi enti na sa de wa ye otimi ye Kristoni me ye Kristoni de me nkọ ba bia fa no na nka me bebu sa se aso se ya be ye agidifo na ye ye Kristofo na ya so ahohom te ye mu abusua no me de se nka ye ne ye twam efisa se obeje papa no di a wo ye abode afoforo ene amadada nyina atwam na adenti na still na ya da so beje ye so di a still na no me no da so ebutu ye so bebese me ne mahwefo ne matiefo ye nya tiase yie ankasa let me patch me da say because me ma ware sofo se ma ware sofo na me bom pae na me sua kyerasem no eye den na sa no me ne koso da me so let me patch me da say ye sua de pa tie ne ye we ye ade ha nipa bebre menua badi ka Kristo de a kyerɛwo wono nu a wudi na tie a wusua no abusua no me no efa no ye be bie phone line atum enti je number 0553 011 926 0553 011 926 ye be bie phone line atum na won so wa kyerɛ wa adwen e wa asɛm a ye kan agya nhira pa me das papa ye let me patch me da say tie ne ye the first so be Kristoni anaso akwa ekremoni anaso ye esom bi ne no eno nkyɛ so no abusua to nkwanta pai tie ne ye o me ka cho se Kristo som ebeto amamre enti ade eda dada no empani bu bese de esese de to anfa nto a ebefira to enti me no tie ne ye don't be offended enye wadwe se me ye Kristo ni enti me twifa ne ma nyina so eno na yaye a ye hunu amani on se de be abrofo no koso abrofo ndi mra ne nhyehyɛ no so okay broni nsore enkotwa dua nto ntwene kwa wokọ abroche na ekotwa dua to twene me pa cho ebe jeliw adentira omu ogidie bi se dua no tumi yedai atim oduma nkoma hom atim enti omu mfa dua no omu mfa nakade anase na ti wade enka no enti yemi ete abibimam ha yemi ayi adwen se ya Kristo ti bibia o ya twifa so me ya Kristo ni ti me di bibia so me nua ka ya Kristo ni a eni kwase ebodua nkati me nya wo Bible said do atu mu no waso se de wo wiase nanso ye di enti no obi bodu a etimi nya wo eno obi sasa na ma no enti me srawo sa
abusuam bisa abusua no abusua no de ya ka na sai abusua no tumi edi nanim ya ka na sempo enton abusua no nton wo bisa nton a wo bo a no bisa ho achi wade what you say bisa ti wade say sa enton we na mebọ no ne achi wade no de hen abusua bi ho a enton bi ho no mo a o ma achi wade e kraman enti so wabusua na achi wade ana say wabusua nton no say echiri kraman na akọkọwe kraman a wo de tumi no achi wade e dai wo de aka no enti basa insa sanka tumi ni hira wo no enhira ne ma no atene no abeda no me enu na da bia akọ mpaibo a yese ya bayifo na eha wo ebi won mu a problem na ate so no it is beyond the abayifo to me ye okay aburo bayi so okay enti oni a wutie me sanumi ni bia kan wo a mese tutumrika ne bra na ajamfa me so mu awo ni anyi sa no me ni free ho what you say me da wase ya bia ya phone line na tumu betimi afre 0553011926 0553011926 da wase enti papa se ya be ya Christopher na sa no me ne da ye so no enti se obi ano me da ne so se wo ba wo nchen a e de na agya betimi afa wo so aye de ama sa nipa lady me pa cho me da se sa abusua ni nyina na e de achiwade na enye common say abusua ni nyina betimi de achiwade aka abusua no honhom enye common sa eyire so sa danara nipa ba ko na be commit mistake no ode aba be wura abusua no enti sa ebika nipa bia eye nipa no a wokonfa asade ne baaye no anaso ode achiwade akoka honhom no eye ne maame ne papa asade se omo nante wo ho epo de hunu ni bi emo de hunu ni kire abusua no wo kire ade a eha nipa no na so de hunu ni ka wi a eye papa ne maame no asade se wo mutimi sori ye ho adwuma papa ne besi den na maame no ana papa no ehunu se me ba we na akofa no me de abafia ha me ba we na o ma sa ohawi ni amane abaye so ebesi den ye hu ebetimi so kura ba se bi a papa no ena no me no wo ye ne mranti brem ena no me na di na chi ena ode abefore abusua ni nyina de awo abusua no enkwala ni nyina enti sa kwan we so ebesi den na ohwafo bi a wo hwe ye ana wo tie ni bi a wo tie ye hu se sa no mi we ya ye komu die efiri me ana efiri me ba no yo lady me pa cho me da se ya na so phone line no 0553011926 aha wo betimi afre na so ebi ana problem bi da so sa na ya boa wo me pa cho tie ni ye lady abisa question bi o se ebe ya dan ebi ana papa no na sa wo question bi ebisa e wo dwumadi a ye di ho ana wo asembisa bi ana wo nka to so bi a wo betimi afre line no 0553011926 first caller hello hello good evening middle me pa cho udi ni ya wo kase good evening hello good evening middle papa udi ni ba bi a wo kase free ba jo medin morning sam kaza get the graduate region middle for me pa cho ebre ni ti yanko ontimi nkasa fa ofro ontimi anyina so papa mpa cho ye nto aso abusuafo the message is simple lady abisa asem say ebia na papa bi na ye bone na enome abeka no na ode abeware maame bi no ode awo ne ma hello good evening me pacho entie wo ho good evening good evening me don for pa now what is say ma je osu me don me Monica ma saba back okay yanko madam evening auntie okay famous one timi anyina so me pacho yanko why 0553011926 hello mame hello me do Pastor good evening me do for
Udini baby a ukasa free. Me pacho me kasa free kumas. Okay. Me pacho besen bisa se. Besen bisa se. Ye fani say. Obesi me kasa besa papa so say. Break to akwa abua no betimi akire. Break to abua obetimi akire. Me pacho fa to so ye wi a obeyiwa no me da se. 0553011926 ubetimi afra badwumadie ni so me da wase papa ebra obi anya maye die wo fra na wa lower wo TV set ne de amaye lower no maye na ta waso na watie na se hello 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 good evening minu abema me pa cha dumu TV no netie me wa Hawaii. Hello. Hello. Good evening. Fine, you know. I want to say if I will say free. So what here who TV ne so a onte. Enti dum TV no netie you know. What here obete. Why me do? Me da se. Papa yanko. Lady, ebeya enka ye nyai phone ye no. Nipa so odin dodo. Medwene ho amenti ase. Sa education we ya kire da bia every platform bia be koso bia. Eso fra. Lower your TV set and a good idea ase. Lower. Eye phone na wo kasa e bete. Still nipa person wo tie ni TV no so sa beti wa. How? Oh. Yanko papa. Da bibi ni aso odin dodo. Medwene ho amenti ase. Obi fra no abeje adena aboso no ogina so bawe ono wo nkasa te say de oda na bedroom why Okay. Ayo program na ye enti wo ba kasa Hello Mbajo. Good evening medafo ajansha wate won tentem kwa so a wo kasa udini ba dia kasa free Nko bra me kasa free TV. Okay me do yanko Mpacho eka mi tuma na mo bi no se yidi de mi kitan so ade bi tna so. Na sada na mutumi kan yampa. wasama wo kan manti o ase otu kwan otu anamo bi ena yesi yedie bi edi nanim nanso ade bi asi ho kwan sa na o kan ye okay ye okwabra ewiase o ebibi na ho kwa hello hello good evening papa yanko kwabra o fra ye wo so otu anamo bi yesi yedie bi di wanim nanso ade bi ayedan agina so asebutu so ewiase yesi so otwe ahomafiri so na sema na bibi kurem enti kwabra wo hu ne sei entrase na meme de ne sei ba bia mekoye ne aka chem sei yedie bi di manim bibi ene kurem mesha wo sei ade na wo hu ne ye no yifiri ho ma me enu ti na me baaye on sei sa ne ma we na adifo ne apesimakafo omede dada nipa okwa anu ahye nkom mahunu we ba wonti menya mawo enu entertainment enu ti na meme se menya sa type no meme de ne se so hunu a Kristo ba wa mebo bayi o dabi ya mo bayi we ya bayi fo e say dabi e create problem abusuya na abusuya enti kwabra ba bia okoye no hello good evening Edofo be na mene ne kasai me paso family me paso me kasa fi kokobi. Okay ma me yanko Papa no sa ko be bia me ni ka ta ni sei. Me di na atike ni ya odi a wa be ma me ma won kasa nche enu ti ni nyame di fo ha ya wo sokoban pe today ya kwasi adatu america na bra o ha bi ada wo so ade bi a ehun aya den ama no wo ba eja beboa wate me da say hello good evening Good evening. me da fu din ni ba bi a wo kasa free Bacho me kasa free my son content from Samson. okay papa yanko Bacho me ya juma like me musika me papa kasa den ma yen wate na yen te wonka
Hello, Otemenka. Hello, Mete Wonka. Hello, Papa. Good evening. Hello. Good evening. Ibacha Wantemenka. Papa Yanko. Lady, and Kabaya my famous when your iPhone went in a main person maybe a phone no. Papa Yanko. Because near my bill, I will cry. It drew a biana as a airtime. Papa Yanko. How? Okay. Hello. Good evening. Hello, good evening. Pacha Udini baby, I will kasa free. Pacho Mikasa free diaso. Okay. Pacho open you. Hey, fierce now what to say? Nyame adomo papa. Mam. You don't force Kadanya Mekasi asepa. And you may. Lady, to bossy. And then opening me and me bob penny. Me and me bob penny now, can say. Papa. Opening, I don't know you, Papa. Ma. Open, Papa, me you ma. I can't want some crow TV so pay. I was your for me banning here. When I make us a no to go, no. And what bay? Opening young Cassana young quiet you. Papa. It a boko. As a program now and meeting na Medasi. Magacha madam for the so for pa no. I do go for ya pa. Medasi. Papa no madam ko yesa. Answer so what your petty day. Prayer no kre. Because car na ya de ma wo no. Fuel na egum no ka hu se steer no ekura wonsam. Nanso obi na kuta engine mu. Enti sa wo you adwen say wo ni menya say smarter ene ma nkoye. Tumri ka na bro pani fra me. Ya fra na ye ni nkomo wate. Le pate o na ka me phone. Le phone. Okay. Hello, good evening. Evening. Edafu be na me na ka say. Acho mo problem. Okay. O ka say free pa acho ma musu kakra. So me ka say free go mo apote. Okay, yanko. Mbajo like ja or how we gba ma like mo ma dia na. Na mpete me bisa. Kanu me we gba ma wo wa dia. Wasama wo kan bia ni wa yete yo. Me ba acho ma bia my voice ne so kakra mai. Next caller. Hello. Hello. Good evening. Fine. Therefore, udini baby I will kase free. Okay, yanko. Yeah, Juma. Yeah, Me pacho enunti na odifo aba no. Mesra oye pon a na wa frɛ number no wate. Frɛ odifo schedule number no na de wo bia. Hello. Good evening. Evening. Me da fu dini baby a wo kase free. Don't from rape. I said people. Okay, papa yanko. But your number tell say me remember my own wa dia wo school. O pe dia, wo ya dia. Like on my woo, tanu me my woo wa dia wo. Wo hu ade wo school. Ade se wo ni ma ade wo. Wo hu na ade wo school, me ya kira wa ade wo hu on. That me pa cho ya pon afrodi for what? Hello, good evening. Hello, good evening. Eja dum ya hu yo pa cha wa na e ka sei. But ya na ka sei ni ka Yo. Wala ni munye kafra mente. Papa yang. Yo. Hello. Papa mpacha yanko. Abusia for me pacha damase. Ena me ba afrema mani ajepa. Openi ejansraw. Me pon bomode ana tema ho me na me ne oni nkomo. Because there are some secret bi wo ho a obia ni ho no mabekọ ne nchen na obeye bibia ma wa oni secret wa brabo ho. Enti openi e ma remfi fro papa na bibi wo ho a enyema ho.
abrante bi fro se wo school a wo huna de no kwasem oh ade we e ya de ketewa bi abrante no hwe ma kire akwan na adwe no yemiem ma no e very simple menua sa o ba me nkyɛn a me pa to afɔrebɔ ne yɛbɔ me ntɔ ade number no yɛ 0553011926 number no papa number no 0553011926 fresa number no papa yɛnkɔ me pa to na me ka sɛ ma so de me ntɔ ade enti me se wo hwɛ manim sei na akopia so da bi mu na bi obi bi te sɛ me no say wakofa nsuo anasa oil anasa bibi apple bi anasa ade bi a yade ye ho aba wo say eja se menton wei enti say ne ye tono me pacho enyamea menton ade meme de ya aforebo wo be ba for de 500 cedis problem bi a da so bi a say yare say ya kwantuo adwuma bibi a ehia obi a eya ware anasa bi a menima de kura hawo problem bi a odam bi a wo be ba for de 500 cedis enka ne sika 5 million e de amaja na afei agro ne fom sa ba nchiato nso a ye ya nchiato e bia ne wade bia kodi obi ho na ayeden wo to ade bi ana wo pe bibia fro bi ho na wo kire emoa bi ama me pa cho sa ni pai obeba na wo bo krata de aba se me ne skadanya me kase kwa koto nchia e bia bosome ana bosome mienu sa aja pade wo de to so aja timi ya mamia aja mfa me pacho the message is simple exchange is not robbery me pacho me da se sanu mi bi da so a menua entrese na nya ho program anwie okyera ya besa to so enti bomode a ayade a hani papa e pra nipa na menua me sakasi so dua sa to fo se nipa bebere timi ko ba bi ni aka we na nso we se ne hawo me pacho meme dia ne se hunu no anka nchem na otimi ya mama ya mepe se so be ka nchem na ontimi nye ya oni pa bebre ho a because me pe solution dan semeti ni pa bebre nso obi ho bo anche a was so for anka bibi ankyere me pacho se meka na mantimi ya nye ene se me ya mawo na manka emudi ya na ape enuti na me se me create problem ebi kura no obo mpa ye pa mawo na nte sa etimi nua me srawo problem na to so no hwehwa ma kira kwan e wo kuma se sokoba petuda maso did the everlasting power palace EPP ni aje so say the spiritual headquarters enti aho mu nyira himfie eno no me pa cha me yo hene tie ni ye me yo hene sunsumu me yo hene honam fa me yo hene enti bra me nkyai na jamfa me so mie kwa mawo na no me ya da so ye nyimfiri ho e bia na ma me bi ene papa bia Minia abusuano no ebi no entrance kwa tutumrika pode hunu ni na kwa chan na me pacho enyu ode hunu ni bia wo be kwa no aka kire wo obebodi to enso ntime nya mawo me pacho di force kadwa minie me pacho for me number 0553 011926 0553 011926 obi wonu mo yede na di hene na hini na nim guase nko a wo bia what me enfani amani agro the first Christian say so the machadi so anamo be na Christian tu ye enti say Christian awusom no de a ene me pacho de Christian ye no usu ye bi Christian beto amamre wa mu na ni enwo wa fa amamre ni nyina mu de so ye bi wo ye ansa na ni so na mpaja ye dai eba enti mi ni so pese opaja to anamo na bra sokoba mi sokobai ahojo da bai sokobai me pacho sokobai ne so na bro no ba ko efe ne petuda e hono na me wo number ne 0553 011926 na sano so sa wo ba bo aho 500 cedis e ya fareba obi
sika ni bo here ni bo enka to pa de medie kura de ma me enti papa me ya ma me free me pa cho kokrom na akwa akodi dwa na ekom de wo wuntimi nkoka nche dwa de ni se ekom de menti no ma me sika anasa ma meduane nkodi ni free eya de obeto enti problem na da so no eya de ma ma enti braba na nyina ta fa no so emfa nyi problem ni free o ma me pa cho me da se let me pa cho me da se me chia me mpanifo nyina chia me yire bi de me nya wo chia da eja nto nkwa na me no mo awo afa me chia ba for ma rehene na ma chia me ameba na agei me ba pani na agei eja nhira no nkonko nyina ma no mi ekwa ma wo eja man nhira emu nka mo so na afa me chia me ma nyina me ba me chia wo na ma chia me ma nyina wa chia me ba akuya sawa pani anasa akuya ska pani me chia wo na ma chia me ba kuma wo twa to me furuma wa ya makoma ma de nyina na akuya ska eja nhira wo eja nyo kese ma chia balancing palace members nyina eni wa wo hwe me do odome ne do ota me chia mu nyina me pa cho me do bi ase eja nhira wo don come on sa wo pese wo sponsor sa adwumadie ya me pa cho fa number 0553011926 brabe so ya sene na yenka dwumadie so da ne da nyina na yemie nyame ma adwene mu sa wo pese ye bo wadwaton de hu dawuro ede ma won so a fa sa number 0553011926 efe me fa kwanya we so echie di asofo nyina obi biara wonya abre na wo hwe ye na mom tenkura ne ne yire ama frempom ade me chia mo kese pa na ma chia me maame nso ma fosti one dada nyanke me chia mu nyina e wo di aso abonten so eja won hira mo na onya makoma so ade ma mo ye besen hia same time 5:30 to 6 o'clock nyame ya adoma ochina bye bye. Abisi waje brana wo hweme me dia ne skadwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na oba ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwe nsɛm emrew asomdwe